Nyankopɔn hyira wo so ama makonya sɛm mɛgyina wo studio mu ase na mensɔre Nyankopɔn te. Wo Nyankopɔn hyira wo. Yɛba bɛsɔre wo Nyankopɔn te asefoɔ no. Sabre ya mepɛ sɛ wode wakoma bɛdi deɛ yɛyɛ akyi. Na wabɛka me ho ɛnɛ dɛ. Ne yɛsɔre Nyankopɔn te asefoɔ no. Ebi sɛ yɛhyɛ nea wayɛ ama yɛ a ɛboro adwene nte aseɛ so. Yɛmfa aseda nkɔma nnuane abosom. Wɔno nkotɔ na aseda ne ayɛyie sɛm. Ɛnka yɛde nka yɛaseɛ ne ho ayɛ. Yɛka nipa kora nka yɛdɛn. Ɛnka yɛmfa yɛnka ho. Yɛhyɛ baabi a yɛfiri ɛne pɛmpɛnso Awurade di ne yɛbɛduru a ɛyɛ fɛ dodo. Baabi obi a mepɛ sɛ wode wakoma bɛdi deɛ ɛyɛ akyi. Dwendwen ne kɛseɛ ho. Eti na wokan Psalm 150 verse 1 a David sɛ momma de ahome nyinaa yi Awurade ayɛ. Ɛyɛ me no mienu na ɛyɛ ahome o. Ɛyɛ me no mienu. Eti berɛ tie wɔ yi mepɛ sɛ wode wakoma bɛdi deɛ ɛyɛ akyi. Baabi obi a hyɛ sɛ faseda me Nyankopɔn. Da Nyankopɔn ase. Hyira ne din kronkron no. Yɛhyɛ nea wayɛ ama yɛ a ɛboro adwene nte aseɛ so. Yɛfa aseda nkɔma nnuane aboso. Jesus. Oh, awo, make us sing, yeah. My same say, me ame we kese, yeah. Awo, me dear make us sing, yeah. My same say, me ame we kese, yeah. Why kese? Mami oh, minha minha boafu nyamie, nyamie kama fua, ejo nyamie batampa, ye nyaminu yo di mafue, minha mie, oninde nyamie be ya mami oh, se ya singi na pomia, na senita soigni nasa, na metumenia ento bienim. Bienim, kuchanya mena yedano, minha mie, oh, minha mie, when in day I'm your bay, mami, oh, say we are singing up for
bianim ajanya me na yedano me amie oh oh me amia woni de ya me obe ya mami oh oh me amia wafu nyamie kama fwa akucho nyamie batampa me amie dima fwe me amie woni de ya me obe ya mami oh zero sevia singi na puwa na seni da swani nasa na wotu wenia ento bianim ajanya me na yedano me amie oh oh me amie woni de me obe ya mami oh bisevia si be biara yeah.